Yeremia ti 23. Nnwanhwɛfo a wɔsɛe me nnwankuo bɔ wɔn pete no nnue! Awurade asɛm nie. Enti sɛ Awurade Israel Nyankopɔn seɛ wɔ ahwɛfoɔ a wɔhwɛ me man no ho nie, Mo na moabɔ me nnwankuo no apete, na moapansam wɔn, na moanhwɛ wɔn. Hwɛ, Mo na merebetua mo mo nneyɔe mu bɔne no so ka, Awurade asɛm nie. Na me ara mɛboa me nnwan nkaeɛ ano afiri nsase a mapamo wɔn akɔ soɔ no nyinaa so, na mede wɔn bɛsane aba wɔn adidibea bio, na wɔbɛwowo na wɔadɔ. Na mɛsisi wɔn so ahwɛfoɔ, na wɔahwɛ wɔn, na wɔrensuro bio, na wɔn akoma rentu, na wɔn mu bi renka. Awurade asɛm nie. Hwɛ, nna bi reba, Awurade asɛm nie. Sɛ mɛma tenenee dubɛn bi so mama Dawid, na ɔhene bi abedi hene nimdeɛ so, na wabu atɛntrenee ayɔ adetenenee asase.